Patabribiabo, Opanin kwajo damtse ko amasobrofia bonson. Watwa nananam onse do. Afedia be makwato. Enanu ya na mankesim efutu akwabusia. Okunafo emma ene abusia nyina aka bomu ekorakora no de Opanin damtse koto nananam dabre. Wakwa akodadi. Okunafo ma me kwachi wadak no. Enanu ya na ye de nkatachie no ba wieye. Eno na abusia emma okunafo ene nananam nyina ase. Esie ne kagya ni aseda. Eno nti wa odi wani onyam. Wa ho aden ene won kakra wa bebo abusuan emu wakato Opanin damtse akikura no wasiesie ne kagya ni aseda ena ase no de manwo afa ya so na busua wa futu akwase mensem se wachiche won ho werɛ eno ti so nam na koto skronkro bi a sabinom na ba mo wonya wieye okunafo ma me kwache wase mo apiafo mo ba bebo ano e ma ne pepa na ni ase ne suo wase ne wura mfiye bibia mo yema won bia no mo da mo ase afa biew samote se o ma nam de ne ti aka ha na kire sampa abusua emma nananom ene abusua mpanifo nyina ene ase yemfa na ase yema mo kofia mo jansa me ba ya na mane yenu ni epia o I'm